denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsane ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro mountuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya